Hello? Yeah. Na mo yi niam na me se me nya sika me ni sika na me di betua sese ni me nya sika na me wo sika me nya me ne aso mpanyimfo kra na te ha no me nim so obi bebo mbosia kra dia me nya anya mo pa mo mesesa me dem niam na mo dem pa mo ntumi me nya no kwasemi sofo e wasa akoda no ba wotwena so no ya asotwe dabi asotwe o homa de odi for wasem amna se odi for edi entina wotimi efa they say all ba kura no di scan ba abend menya hwe so obenya e na obenya kura na kwan ofa so no de fa gine ko sa se wo nyidi so obenya obetimi nyanya wontimi nya wotimi yie no betimi dabi otina kwan ofa so onya kura na ye me enche wonya kura me enche ni pan fun so come on me pesa de ni watch champion why Tenase. Wafa tenase sofo se tenase ya tenase ya mompai wa tumi ni ani munyam ayo dia entieti da was sick of food ani munyam face oni ya dibi tumi wura bedin ni won komo aye ba betwetwe makoma ngoda di be musu ase otamfo nhye bo ye fo gina to na muso ya wo de no su etwemo Yesu Kristo na so edi don bo aye na we nyina we nkunim di akaso ba de wo ya ne enche amen Eda kolegi so no busa be se ni nante se owura wa unim di enti ayafra wo de na de wo ba unim se kolegi unim me kwan minu ni asam na sofu na busa wasem se kwan so bo amane ase de oyese ye ni nyami fi su nyami fi ni aha ye sofu fi wo be kasa ohini ewie de boko na sem kakra bi na aba na kolegi de na si so sa yenyi kolegi ede na si so de na asie yenyina ye Kristo sabi anamona yetu yeni anamofoforo bi aye kotu akwaji sabi heaven visa de menu mienu ye ne de enu ne ye fodi aye anu asoso ni ye bim di aye di enye kro no susu kan ase o kan se kro menya asem me sole ana so fu do ya dai na ba ya nti ma sole sika be di wo mo ofisika sama kan bi ya tu anya mi ma dance asem na sofo kan wo dimi nyina ba amane de ensin wo so afisika no entina de sofo we ni kwasan ka asem wo ye tena ye me nche no brebra ma amane ama ye ma ne kwadam edanya butire brumra bi yesu twa ba wo kolegi nga botre adena wo primo akoma sa mi primo akoma sa wo ye mabusu apanyini ana wo ye mkrom ni kolegi ba me fonti asofofo to ati de oye tie e ba jo kolegi ba me o sin chire mu abanti ni ma na se ye pon Sunday Monday no so dia so sika no kotuba tiawa wanfa Monday yetwe Tuesday ko Wednesday ko Thursday ko Friday still no sika nda so nche the Friday na so no susu edi obi ka o se o hia sika akoya de obi o ana o de se sika no asore sika no amani pa almost 35 million. According to colleague as one kind say was what train sika na fi obi won anko de akwa akoto ban ana Mercy for so ya so nda no aduma ba se omo yin sika akoto cement ana ma edapolo no Mercy ni ya o ya na da ya de se ani onko no onko ji sika na sabi omo fa nkoto cement omo koya de ena tibima eda ko eda na ebe ka chem se siri na ayede wa wie sika no wate na wo tena so fie wo tena nya mi fie mi wie sika wo wie sika na we wo wie sika ade na ebe ka che on ka tro wai ti
simple say adenti ne dis kama ko sieda ya pass is kana wo ne ko sieda adwada belele ko ya wada wamfa ankoto mangi ne fira ka ses kana nyan na wayi bidi ya wade ana office kana ya wade adenti na yi wadwene say o pesa ofa Nesse scamsh. Lady, ana mefa enshi. Sorry. so it's like The ko ni say meye adwuma na meye e wo senka me boys no ayi kura ni colleague me dia wo ya enyima dance me mpesa colleague ni me mpesa ka wasem sofo ase sofo kafra woni mu kafra wadaroma me boys no senka omo ba be si Janiko yanko ni say yenyina ye Kristo achilifo so betimi atu atade ba ko say yemfa ni die yemma die ni die ese yenyina ye yempanyifo yenyina ye yenkola amfomso ba obetimi aba daddy problem say na ba me timi hwe say maso ne ba so ne ba em sit down onko dem ne na Kristo chidi na yesi die na nya sase me wo mo sofo fa be mu wa wo ka me ya adwene kwara wa fom die there's no nimi ye say aba sa ne ka won tum de kan frɛ ebi ada kwa na se me kura no mama se die sie ni kan ko ye ibe ba de kwa me de kwa enti na wo se chema because we na me kan won se me say oba no tu sa na mo na kase bi na kian me se onko dem debi anu nti twolo no so kura me ati ase ase de wo twe dade no eja me me de o dade anu so kura fo wu ni nsa enye na mu me pa chuma enye se ni all right bi a me ti me ba ade ba ko me nim se me sha asafu ya se nyina me nim ene sha ase akura e odi mutintima enye na wo ya so de sika kwasi ada bi sofo wa ma so be kai na no kwasi ada ne ya wa enye na wo ya mi na no kwasi ada ye ye wo ba ye rade de wo ba oh me kan sam na da bi oti wo no ne kire me tu oti ana me ba dia no wesi de chi ene kasa be ne kasa be o na me kan of on dia ka cha me so mo ni ma ba hu asabri nyina ne say me ntimi ntwem sabi me twa me text ma toto wi a me wi nyi ana sika no so kasa mu ma me hu se on fa sika no se problem na wo face na asolve problem bi ani go bi problem bi e bi ani ho bi ti se akasa won kura ne di sika no be bro no dia akotu ba bi da brebra mama ne ama se 50 years kura ye be chino se brebra mama ne ama so 50 years kura ne be di ana sika no be ba fakoto asafu na account pemi say ene ne ye adwuma wa so ene mo no asori 1p kura wo fa bi da me ba no me ntimi hwe ma ye fa ne kotu ne ne asafu na team say a Christopher Christo achidifo a ye boaboa ya ho no na fa so e wo so sika no mo de koto bank ho a da ho no obi ti wo ye trust kakra me no dia me ya say issue ni si ya no want me amfra panyin bia fa ni dia ma obi bia ana no trust bi se wa fa chere trust kakra me kan say de sofo kan de sofo ya adwo chese se de siti no we member na what trust afi mu ache sa de bin si da di sabasa mo ba di so diskameba na 50 years so for kan de man nyima dun say 50 years ni mani mu ye o mi skaba fa to ba bi yeda ti sofo ntu diskana chen me mfan che no but why me ba ana minti me nyere no ti oni bi no sabi me ti ko ton ti ye nyanche David ko chen so why dey o ba so bi na frɛ me o bi fra me ti ko do nti sesei na me adoma hello ya na mo yi niam na mi si mi nya sika mi ni sika na me di betua sesei ni mi nya sika na me wo sika mi nya me ne asɔre mpanyimfo kra ne te ha no menim so obi bɛbɔ mbosia kra dia me nya anya mo pa mo mesesa me dem ne ma na mo dem pa mo pa mo ntumi me nya me se me ne me sɔfo no ne ma asɔre panyini ne ye treasure ne te ha no sesi ye ka sika sem bi kra ba menim so obi bɛma bidi a but me ne ade asa sika na wo je film won me nya bye bye why wo dia mo ntim wo dia mo ntim me ye Kristo ni so nya hwe mo dia medem se me sɔfo bɛhwɛ madam a menim sɛ ne on ma me ndam da e wo Yesu dim colleague oh won so me yakɔ oh me sɔfo hwɛ ma me ndam da bye bye papa brebi na Yesu ni esuafo ne nam papa na me se eba
ɛna ɔka asɛmpa na ɔsla ni bi ko busa na asɛm sɛ gya na yesu yɛ nyɛ dɛ osi eniyewu na nyina ataadeɛ na hyɛw no so sɛ ɔsla ni polisi ni soja ni no emmo obi apo da ɛno kora de agya we de aka na me de no obi a me meti asesi e me ntimi fa me sɔfo a me yɛ ni aso de sika ɛyɛ sɛ asɛbi adwen na anya adwuma nipa bia ne bɛbrɛ dia be srɛ na masrɛ ne sɛ yɛ wɔ asafo mu a asafo ne fa pem nyinaa ne sɛ yɛ Kristo akyidifoɔ yɛ bɛtenetene yɛn ho na yɛ aboaboa yɛn ho sɛ bɛyɛ me nua bi nkɔfom a ɔbɔne kwa so na onko nso na emom enyina asafo no ayemu ye adoye so emu asafo no kwasia enyina wunya nsa so enwia asafo no kasa ne yawa esem so obi bia onko ye kɔ na kɔ sɔfo na me de masɛm obi ka se body to no obi me de obi ka saa me so makɔje obi ni ma sɛ ɔso obi ka sɛ bɛyɛ obetimi akɔfi no akɔ solve problem nti onyame defo ɛda wase dabi o sɔfo nyame defo tuaka wona utumi ade nyina ye sese na mo ya de ne asɔle ne nyina beja twotwotwotwo na awie nkunimdie ade ayo me de ka wa mo twe ase no antwe ase ya ye nkunimdifo de aka nyina ne sɛ ye ni ase danka oni adom ne nti sɔfo wadaroma ɛna no asɔle bombo 15 cedis ya otwe a oji sika no koye asɔle dwuma no kwa no wa sumu wani mra de wate password sɔfo me pacho me ja sɔre wa se mi ko Jehovah witness pacho sumu wani mra de ade a mo ne ma ye wa sɔle ye nyina wode ka no na de ka so mfanya santo na wo ka wo so bi afele pekɔ na fɛ wo ka bi check bi o pa te se da nim nyansa na me pa che se da nim nyansa mo tena o kan no e azamba na wo ne gesa me sana gesa me de ada me sha dan sa try yo wo timi nya yo me sha dan sa try yo wo me sa me sha dan sa try yo wo so wo do de be di wo so fu ye wo me sha dan sa try yo wo sa no ya wo ye me to obi a so mu adra so me say ejina ha nyina ye nyansafo me hum se me sha dwale na bodam ni bo wura ho no wo yimi ntuma na me de me hunso di na chi a me se bodam no so no kura tibira yi die ejina ha ma bodam ni ye ho ne ma bi a ye nyina ya bodamfo de me sense nyina ntwa so ne enko se be ya nya bodamfo ada ye enko to oi so for asam ne chesa me ma